Yɛde ne bɛkyerɛ mu wɔ man Ghana. Ɛyɛ Asante mantam mu dia. Ɛyɛ Amazon Church leaders buafu pam. Omo kyerɛ mi sɛ on bɛsra ban. AME Zion for almost on bɛsra ban pa. Ɛdɛ na ɛkɔ so yi. Sa LGBTQ+ ben ho sensɛm no ɛkɔ si sɛn. Wan bɛsra Ghana man panin sɛ ɔmo srɛ no. Ɛyɛ Ghana fo de hia de pa. Ɔmo no ho mmɔden sɛ saa ɔba no ɔba ɛda. Ɛne ɔbɛlema ho na ɛho nhyehyɛye no ɛho mmra no. Ɔman panin wɔnsan na Ghana fo akoma ɛnto yɛyem. The sanso na mebu na omuka bi ewom aka sɛ kyerem sɛ wɔn bɛsra Ghana de hye ade a nsano dwuma boa pa enti nyina mfa ho nyum ne mmoa na ɔman sɛ nyina yɛ boa na yɛ nsano dwuma bɛboa yɛn ama nnwuma ni ɔman mu no ɛso atimi ate na Ghana fo bi no ma kyerɛ wɔn adwen ebi mu aka sɛ kyerem sɛ kyɛma wontumi kye a abɛya kyɛ no na yɛde bɛboa Ghana fi sɛ galamsey ni ha yɛ pa ebi mi so aka sɛ kyerem sɛ aban de na wayɛ Every shade on the annual den to asem we pantoma, Fisabana sesa, a behadwin. And as a munchemo, yet the ebesum of ye. And someone no pinana come yas own cunya best some say. A we are pam to bear cassia or dear or hanisia, a chili paw and crown casafidis so. Near come say, fair group band, eso yasne. Near casa fair group band, and you my dear mutieno. Omo the live band, ne dijuma, etimesro. Dwumadie bia wudia obehia mfidie wa sene nwom no fa nyina akwada ne eye fair group band yempe ne betumi asomsom papa ebia wo ye wedding eye na abaso wudi wa woda birthday parties ahodo anase bia wasua adwuma opon ho graduation ne betumi abesom kama church programs insano nhia mudi ahodo nya wonfa meda yen na fair group band pe ene ye ba ye betumi asom kwampa so de enti aye na ese ye som ne nie Yemfide ne ho tente ye quality sound. Yasan so professional instrumentalist and ye quality instrument ye ba yenwu anim asemedofo. Ye kira kwan watema. Community 22 ba roso inside honom ene ebutum. Ya homa ne 0242 965 391 0242 965 391 and 0541 149 741. Ewie me kanfo Lumba super anamawo. Lumba nsupa adwuma kuo ba ko a omanyim yensi ne fom efise yensuo ne hote ensuo ne ye ensuo ne seguma hodo mienu ye wo sachet one ayebeka ne say pure water ane esanso bottled water kama bi yensuo ne ye kete wese ne do rewura papa ma nsanka bi wate edukuro mu nsuo na ye ka ho asemi ebi nsuo ana wo shop apese oton bi uni hawo frempinifo keke ne yemfa do a opebi amro nhye kitu bi pa ne beta ho eno achi enkrankra mutu nsuo ton traffic light mu no mesrɛ mo nkɔ Lumba nsupa ka che hope na mokwa mbenya dodo na ton a enche na ne nyina sa perifo matrufo ni 0549 889 685 0549 889 685 and 0549 436 616 dansuma ne potem madam abanya meche butuma Lumba nsupa yi abusuo the shop no eben Lumba sport eno no san ben epiasu lane mu hono mam na homa ne 0557 349 401 ofanko mama Vic ebutum the shop no was sport eno ne ben onyina se washington no na homa ne 0500 680 783 da common brother kame butum the shop no was Sacred Station eben adomtwa bam na homa ne 0242 0244 094793 0244 094793 dohwenya me wofa ase edit kwesi butum ne shop no ne Center University ne di hwanimu na homa ne 0246 601 004 pokwase otumase na sachira butum ne shop no was certified water depot ben government school no na homa ne 0592 317 481 temam Anti Emilia butum otama community 4 secondary grade hono ma na ne shop no ewo na homa ne 0540 423 201 ashaman asene yomienu dedi kan wo peki eye mami business center peki mami business center eno no eben eye court junction eben police barracks na homa ne ye 0243 330 836 sanso na ashama kure o mami eye patience de ponyo ne shop no wagege ina nez vaco flat one man obutum
na homa trofo na 0543 499 035 wona adwumaku aso asesa wie yamfa awia pram to beka se ebo emesmon edia meje so yo wofa ose adia yo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mautedin ade bantwere bona na otafrija me da me ho me ba me de kase bo ne kire mankasa ebesmo DL News. Yamamo akwapa efitumlika ne hia yen ewo Facebook na efinse YouTube ne mfa kasebo no enchiri mankasa ensemmom ye hia kasebo na te de free o my Ghana posifo enchen na Ghana Police Service aden krata ba bonte chirim se meka sei ahyan pode apem ene aduonum nan mekire 1054 vehicles ana wonom ache ormu nyina ewo nkran pompremante wo mekire Greater Accra region ni nyina da hyehye pa o my Ghana post from krobata ehwe o man yakwana bade hu sensem se yakwan so be dwodwo na kwantufo kwa asamboni bia to na mo kwan so na kwanhia so bete wo man yimum ebeka ne se MTTD no modin a we ye hyehye mapa wono mo ye ebo apro afa o my Ghana ene mantam mensini inkro akese na nkitu nyina mu na aboa se be ya ahyenkafo bia asentwe hu mra mabusuo no emna betu no mo de titiri efa eye kwasibo ne beka ne se ye salwins ahoto okwa na wo ba bete ne se ne wow bi ekwa na mesen ene wachi enkane ahoto a emna ma ho kwan se kobrane etimi de bonde ka ho chese oso nkane na ye hyiren na ka ho fro ba na esi hyenkane nani ye frɛ bi sɛ ye strobe light ye frɛ bi sɛ beacon light ebi kura ye illegal vehicle ye modification car no ne mayom na ka ho no kyɛ emfam na kwan mu kura ne nyina da positive hwɛ mamra na timi aye adwuma na na montu a Ghana Police Service mnante etu no mu kyerem sɛ wanom pɛsɛ moboa na ehyen so mna hodo bɛta ho no ɔman Ghana hyenkafo ene kawura no betimi de supam na mamra no ɛyɛ adwuma pɛpɛ wado mu kyerem sɛ omutu na mon we e de ba my Ghana akwantifo ene ahyenkafo ankasa ho ban sɛ bɛyɛ a enkwanhyia hoto a ekɔsoe esu betimi atem na nkrata ne Ghana Police Service omodo kwato o mankasa official Facebook page wɔ na ebena no mba amane sɛ yemfa nto Ghana fo anim omuguso omutu na mon na nya de ombegya ne sesei ombe sɛ omoboa na chese kai bo wankasa tum say yes sa aben na ombo no chese obo aben na oye mahye wo sei chese obi wana aben otumi bo ne basa sa chese omunipa woka kura na so say di watem kura ka ho omu kirem sa aben bi wo ho no ma enye hyen bia na betumi di aben bia wo pa ma no ne senti wonim sa wo hyen ni so afa ho aben ma no ente sa na mo kyewa Ghana kura ba yo se poso wunya dabre kura na Ghana Police Service a chekire omu nsemu kirem sem posi fawdo mabum na we suo no omu gusi ye ncheche de ma wonom na aboa na matwem ho afisa na moto we omu kirem sei edu pempenso a traffic regulation ho sese ni nyina munni so ba akokra eba ne sa pe na mankwanhia ekoso oman na wo mba chi bia so Ghana mra edo obeto level omu kirem sei fantum anim sese sa na mopo na mutuo no sese kura no omamu nyina no omatimi achi ahyen bebro empem nan ahansia ne aduonu nson 4627 eya hyenya omache se mu nyina no omudi nsem hunu ede abenya nsem fata enkane nsem fata tetetua moka ho ene ahyen hoto a eno no enye emergency vehicles chese putupru adwumayefo ahyen enye saa nete nanso mode nam krom ene wo kwamanse na obi ahyase ya boss alin ne bede ane se na wow na se wabioma gina nchama na betwam wo be kwana esikani wa bɔ ne blanya ne sika chese ono no onya adwuma ma ban sabe nsem hunu saa wo manyi musam omu kirema asofo binom imam na wo ba na ye de chese ne convoy di nanim ne ye bom munyina nkyɛn no wamra ne ye bom salin saa adan omu kirem sa Ghana mra ne tianti omo hyase odwum busum num omo achi bia omu guso oche omu nyai kram
omu kyerem say ye fantomanim omu tu ana mo akwa Ghana afana nyina entu a wo ye ka ewura anase sankani a wakwatwe autofesta na wakwato nkania bia nsem fata betara wo ka ho na wakwakwafa salon bia hye wo ka ho amrama ho kwan no ye ka kyerɛ wo omu nya exercise no enche bia beduru wo so no mo kyewa Ghana mra edo wo beto wo level we ne nkrata e free Ghana Post Service nkrache ba wia yi yade mo nkyerɛ mu esem na kase bo no e official pa. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Afi yanto akase bo no so na yemfiri aposifo ensensemu. Na Reverend Dr. Seth F. Coleman oye Bishop Deputy Edema Ashanti Region eye AME Zion Church. No that is ready to Ghana mampeni John Dramani Mahama nim say obesre na da. Na bibi wo men wa ye fa ne say LGBTQ+ bill. O chirema say machiba jofo akwa setena kwaje atum. Intamo twen say aban edne nsaten abehya ase. Na bo wana nipa bi a wanom ene wo ho de da say oba na oba eda ne obama na nyonko belema eda. Ene nipa hodo nso a mode musika ebe sponsor oba na oba da na bema da no. Emani wadi no. Se machiba jofo akwaje ma na atum dia. Omampeni wo twen den. Na omode say to dwa sentiment mra. Na asafo no krabata wo kumase. Eye district annual conference jumade to dwa e won kranza. Awa atwema kwa homa mensenim. Ena Reverend Dr. Coleman echirim say. Obesra Ghana mampeni. E komai Ghana. Ya mamre ene hye hunti no obesra ne pam. Ma ba ntenase enye nhwe han. Ma oba no oba na. Berema no berema na emo aye kram. Na nhyemde so no kwa to dwa no. Ene asofo pon ekanifo asoro members ene AME Zion Church members do to na free sentiment ko hia mu a na mo dwanwe asoro ne nyini tuturu efa honhom nyine ho ena afi nso social issues ne ma hodo ye mpuntu ebeboa na manya kwa anim ne ma hodo ye kwansi de ma man mpuntu no mo dwanwe ho am na mo kire mi say wono besere o man ga mo ka biewom enyina se enyina yan fa ye homom ne enyina yamwa na o man Ghana ne ma hodo ensem fata ye ntu ase na oba na oba da ya de be ha o man ne dache Bible kura kesetia nti o man pe no mesere be ya o mo de na samrei na boga na fo ho ban tesa be ha o man ene ne dache Reverend Coleman den semsei ene tuja and massive district of AME Zion Church. Yeah, conference. Yeah, district conference. Yeah, Wabua. By annual conference Western West Africa Episcopal Zion Church. Enquiries. Massive district. No, Wabua. Nasasum. DLFM 106.9. I know. Like I said, sir, kids. And yeah, there's a good increase. And say, you mentioned, no, Unyamia, Oshe, our Reno, why she said, Obama ni Obama, ni Moshe, Ba, ni Obama, our Reno. And it is a, this say about the Ura, Nipa Buma, na, and this say a Macain, Emma, Enya, Jinaswapra, anything parliamentary, they say, oh, Ashem Brano, now what they have control, and the name say, from sign, and Mayembra, Emma, the best way of the say, Smoking, na, country, and sign, sir, building, and Emma. Eni awuti ono ni din ate Reverend Dr. Seth F. Coleman oye Deputy Bishop Edema Ashanti Region AME Zion Church ena wote ni nkan nenu achi na Reverend John Wiafe Kumase District Presiding Elder echiremu say obesra ne mfafo asofo nom niam ebinim ye ne ehu dia na mu kire na omayi mu tesasafo ne binim de eche say fans nkwa na moje ne Ghana enkwam hya akese life nkwa ene kasa akese mutena o kire ma Nyankopon hira ni mpa ye nanso momma yanka na kura nkira ye ho mompa mo nka na kura nkira Ghana de hye na mo ho moden say mo betimanya tu hu ache edi Nyankopon no kura ama ne ma na masom say obi a mo gina Nyankopon na mu
na mama no kura na ye adwuma na munyai se nipa onfa so pankuto na mudi akira ba ne sa na sa sacrifice etu ho acha honhom na firi mu o kirem se obesere mo pam Yankopon asafo di ja mo no mama de ahwe hu ni sasafo no mama na ye adwuma kama na Yesu Kristo ba na ma ye toso mienu a mama ni ma anase ni nwan no anyira mpo na attachment so ene se ye nyini o erade ne honhom na afi so ya pai nkwaje ho sem ade akire wiasem ni se erade asem ehye nkwan se ye ma wiasem ni penna enye Kristo Yesu esuafo ye nkyerɛkyerɛ no erade na asem ye mo ne na ye ni na sede na so stress se onipa umma ho kwa me erade asem edin no wakoma no wadwene mu a abrabo ni ewie peyo nti ye hwa abrabo biara Kristo Yesu ni mu that particular life is in Christ. I want to say erade asem eye enkwa de ma yen honhom eye enkwa de ma yen kra eno nti se yam po erade asem ye ji erade asem di erade asem nanti a yen kra benya somhwe afei so Kristo esane mu nyam a Nhyiraba benya na dum chef alusiamu se on pese bidi sefo no omo ye erade ejuma nanso omu bi honhom a enye ntaye nti ena wowura asofo dwuma ne ebimu di yenfu ebimu di wona twen nanso wona koma se ebekọ erade mu onye esinchen eno nti Bible me say one woman betet the general na be hu diakro na wona etete saa no won se emfata erade ejuma fi se erade ejuma no eye ahofama be ka say a sacrifice a suffering a service to the glory of God na it means na sa no me say me just sacrifice service and suffering more let me chi akra de me erade a nkunu di abotri eremore ene nkunu di abotri no Nyankopon adwuma ye ne kwampa so e moda ene a wotie ne din the Reverend John Wiafe ona sentimental Kumase oye district eye presiding elder Edma AME Zion Church ena wotie ne kanama ne boye nsem training Samuel Ofoliboaten ene di free o my Ghana ya sentimental mu ebesum yen yanto akase bonu so e na owura bi ono otai kasama mebunu pa na oyobi so otai adoye ete boa omanga na de hiepi na manso mosia so no wo awa manse west mensini mo sentiment ni de Mr. Kwame akwasi ampof dodo afa ne se wotega oda de sra de ato abanim se obesra na da technical and vocational education yebeka ne sense anu dwuma ho school no aban mo pa na won tretrem na enwafa ne pi na ntumi sua adwuma na beboa pa ama Ghana nwuma buso na Ghana fomfom ani emfa nkonkoto abadwuma so omo kirem se o ma ya timi edu ba bia obi kwosua nsa no dwuma pe na yebu na bomfia entema Ghana mebu ne pi okọ school mpo a yakase wonko TV te se me ye afina me kwosua nsa no dwuma de mempe mbeze me kwọ degree awa University of Ghana me ya me masters me ba ye hu mi se me so me safata eno ana ekoso am Mr. Akwasiamba vuchirem say Omaga na mebu ni pi ewo ni media pa Nyankopon de oboso e fa ne say talent atom adua mofra nim nyansa mofra ne wona scratch pa mbetum de ayi adwuma no beboa pa nanso omanyim chesempenifo abeyam fitadeku na momfa ho kra eba ne say moa ena fiafie pi adehye mo wansa ne adwuma no utum se mu fili fa mo abrabom wo ma fa ni papi adwuma bosum do musika o mo kye ne nyadewa enti adenti na abanko abanba amanya sam kwa mama de antena se na momfa nhye mo policy sim na momfa wode amwa na Ghana mebunu nya nwuma yi o kirem se obesra pan ana ma se badwafo se nka be ya manim yada moya nyhye pa bi nguanom na montete mebunu wadwuma sua kwan so momfa wa akadema wonom na momfa sikanta wonom achi na momana moya ne sa pa mebunu pi benya adwuma ye bedu baby ne Ghana nwuma bebusu pam ode ade se de ato awofo abata na hwefo nim say obi anya na fam de na ne ba na wanya hwekura ne san dwuma school de o ma bofo ne nyam ntete ne bebo ne daach ne ba ne san so mofra ka chi ne se daachi bia no wo be nyina benya dwuma ye se be ya mofra pm titifie nya dwuma nya o ma ko school abo degree na mu chiri pa nwuma mu nya bie no eso beti na Ghana man puntu etumya be mum Mr. Kwame Akwasiampof o take garden same say etum wo fa ase
Samuel football team our sentimentum. And say Alphobia medical cancer or buy and Wajapati. In the set, Obaya said, Ubusia Juma. So what you so did he? A parana or person Busianity, and so born when you Piera. Now walk around when your baby says, I don't know what Dacia. Some very doesn't put upon us own team and then some for the bed and the mouse when this all walk around what you should when your baby see. Dachim now Paranos Wide. It's my by the other pages said the Ongo for Bomunas or Morrow. Once with the mess out one said, a woman in form of man, not you. And guess what you want to do? Say, I don't know idea. We didn't do it. My course could be a set of them. I don't know your net, my paranoia. I forgot Obia when you course we are. We just as we didn't put you out. Now, no one's up or no scandals will be a visit. I feel of a say. It is a more fun ever as one the film a party. And you must be as I will be adding room. From the course, Prana, Yawas. Abayno ni omu se family ase abayno papa omo ngine chin se omo ba omo ka san se mu ma kwara sim no bode obetu me frɛ omo mu suya djuma no ko na omo no mu hia omo ka che omo se monye mu suya djuma na material se mode ya djuma no ye baba bode se ye ba ba ma ye ba ma mu bi ba ba ma no mu bi so wano ne ade ase agbo ye chipa se ya de so omo bo mo fra no ama obo na de mu ro djuma ana empenifo na ye ba ba mu no so no omo bo bi de kwa nkra na e ga ba kwa de krefe sa de kwa se you have to see a Juma. The watcher on a baby, another people of Pabemo. One man in a baby, Sadia, school, no woman, as I'm supposed to do that. I pass out a man by the farm, monsieur. So, I don't know when I can want a man was a more than within I can hear. We know you are very long. I say, before me and penny for more moving at a time of one. The man crowds why they near let them be more father said. No, so do. And yet, or champion was some cost and I was summa. Any out penny porn no. Just a cousin Yamwani pa, Yamwani kura wa team no my gun or boy you madin pa, ebony power main. Philanthropist, Nidin ate. Mr. Equesi Ampofu, Adra bottom line say, or take. Or Amasia West mention a man so, Mosiaso, and our training came. Nanuachina, Madame Taliza Jemfi. Honestly, Obia was near Juma upon way dressmaker. O chema du bia ha adwen o ma yetimi emwani ho tese no kura mponko watata na kwaban mu gana ni bia pese obesia adwuma won nchen enko be kire ne kama nanso mafra ni ni aka de industrial machines no mu ni bi mfa ma adwuma o na hwe ne adwuma di a wobo na dressmaker ye ne kama no san ye Ghana National Dressmakers and Tailors Association member a wobo adwuma din pa no asu adwuma pa no ho a wobo adwuma din kama na se du ba bia kade ne mba nti obesira ban oma ne homo den so betumi ni sika akra de awuram na mafra ma ya krado so mbesua nsan dwuma na banta wo machi no pa akadema wonom sika sem ne ade onta wo machi kama no munyi nsan dwuma na bebo wonom da ache okire ma abatan ne awofo no bebre na no mu ni bi nti mo mfa mwa nti du ba bia mpenifo mrem awofo no bi so wo bi pa na so mo ne ba e ba ne se ha adwen nti enyina ye mo na mafra ne di ya o man ga na da ache yanso so ebe fili afam wo manyim oh ejumasi de so usia ba ya na so wani nye dia oye de krampa untiminsia if you say go out you go for krampa de e dia no diem e na go so madam o be finance o usia ma o brede so ya akwadiro ka usia ejuma ba ni usia ba ni aboa because say madam ni insurance me krampa man be doing it's me extra job nkakanga krawesi ena me dia desede kakra beto abayani say esrem ya ni esu adwuma ya wo ntwa ne nhwe kakra if you say ogu o adwuma no nya obesua pa nso machine wo de bekono eno kwa ya asem mitinsa eno kwa ya asem titiri manso fo ya grandpa ye ba beji edi na ko enso so ye wo hwe nti esra abayi say aya ya ni esu adwuma nso omwa ya ena ogu o nso a wo wie school otifie say SHS JHS were to and so onya na abi so obesu adwuma me de kakra me waka show me say obu emo mani nkwa adwuma su because any school ko anama nipa ye adwuma su so ukra wonsa na adwuma obi antimi nji mfi wonsam ene ya no kro ukra nsa na adwuma ukita tumi pa we ya me wafa so no wasu adwuma pon no ho aje sia no oye graduate apprentice dressmaking and I am member the Ghana National Dressmakers and Tailors Association was antemantemu manso mosiaso ne din ade madam Jemfi Teresa
ana atini ni na mane boy ensem twene Samuel Fulu Boaten na difri Asante Mantem Kumase ebesom yen na yemfri Asante Mantem Kumase na yenyina mu ewo court nsensemu na enwada na beto odwasa Accra High Court a me wofase a woye otemuafo Odri o share say Asante Mantem otitina ne de man pipa amayokuro no chema wontumi enkwada afiase enfinhia pode aduonu 20 years no nya dwumaden tato sika botene 120,000 Ghana cedis on sent yankan we nya no so mfia miense beka ho bio na ye 23 na okona nimu anesa na se we ba bonten no Ghana 4p na kasa se Mr. Bernard Entwibo sia kopa stronger than appetite enene ekosi yanam na court ni chire mu se chema wontumi the mining concession na sase a ono angate na dwumakuo Akwanta Mining Company Limited ekwaje wasam na boy to emantem ekwatwa bi de ama obi owura bi efa ne kumi mo de ya adwuma se Ghana yensase ne yakwaye ne nsu atwa ye ho ahia a emo ya enti no sachema wontumi anko Minerals Commission ani aso ahwe o Ghana yensase ne yakwaye so meche Lands and Natural Resources Ministry ho no mo a no wankwaje tumi krata de ne pe ekwatwa Ghana akwaye de bia ma obi dia ene emnane ne nkonhye Nemse basi montene so pena di e kasebo ya ne Ghana fo bia kase na ebisa Ghana fo se na chema wontumi nsensemu no mo se ho sen na Ghana fo se o nkuntabo ya de ye pam na se chema wontumi atimi ama ne ho kwan ma wafa ne Mining Company akwanta ma ne so ase Ghana yensuo ne yakwaye de a okwada afiasa ne bone be ne wum 20 years eye no man to onkosom na chena ho ohun ba bia kwaye wa onkoton bi ma obi a ebizo akaze tem se finhia dio no ede na waye zabi wakum nipa Ghana fo kura de wo kura ye jabinom eye too much la entinka be ya nka ba ne hwe ne ye fi se anamo a wotu ne be ya president ede ama abanfo fre de animu ba fi se saban eye ne sa aban se sa pe ablafo be ba no bo modern atam sa kuruwa no no menu munsu nti aban hwe ne ye pam ebuma akaze kirem se chama wontumi de ye odem eye normal fi se ne modern ba wo boy ye pa o Ghana na wa magalamse ya tu atise die wakoton oba asase na wamfama na kwan so a ade odem a onya Ghana ni ane na Ghana fo kasa na mu nsem no enie na se ma kan fa hono se eye pa se ye gine no 20 years e say Ghana MPP ni NDC mu di ye NDC ni na so me kan so mu di ye se aban we ba onu se we be ye we oba we si be ye we nti sa de no mama ade nti ma Ghana for to aba ma 2024 ene se omu hu se omu di Ghana man nti Ghana fo hu se e se ye pam MPP fo furu ho na mama omu ni sa de ne baba na obeji Ghana fo ye sika MPP fo adi no any yesuo galamse omodi ase no ese hwe na osese no de maye etaso mu nyina ne se de aban ayi ebensa na ho amoman China samayefo bidi akonwa no so a ye pe de ye isi NDC by the same time nti ebasa na ema obi kudi tumi bia ni beda ho na wa fo masika no anye de o se wo boye ni de pembiso de na pen samu na enye nsa na ho ma wo mantia saman Ghana so man ni na ye de ya na ko fu masika sa na so yanka ya omane sai ti no ma Ghana no aye pasasa na anya mantini nkuyi no je pambi so de mejitu okay e wo se enipa bia eye di o ma na emu sem no but judgment ni dey no dey do yesterday so man pani betumi abamu na o koye hu bia be bo man no because against that chinchima e be da ho we ba yes na be da ho man na da chin o ababu fro be free so ababu fro so ba obi be ka so o be bi dia tia no ye be sere o mo hwe na temu no mo tso maye ne fa tunu no man se e mamla e adwuma because oman wo na se mla nya adwuma dia na je se oman no aka Ghana fo ade hye wone mo mu nsam fa chama wontumi afiase wo koda no ena mate ne na ye kopie mu wo Samana boy atoyamantemu ehɔ na chama wontumi case ko fa baaye na de hye wo Samana boy nso aka se kirim se chama wontumi koda afiase ye beboa wo no mafi se wama wo mabere pa nso yire fa wo no nyina free safu magudi a wo betu no honom edu ba bi kura mu kirim se tuo kura to honom ma koblane ba kokram se ofre ohwere ne nkwa kura ema ayi samates for adwuma mo ye ne honom a o mu twa nnua yi tese galamse baji ho nyina aha o mo pa tichama wontumi koda afiase a eye o mani aso atemu no chama wontumi no obae no oba hasama boaman o hwenipa ba kofo ekwan ofa so ma nsuo yiri afa sama boy ku nyina
na ni na ho de ni free se na power wo mo nti cause ye hwe ma hu se adwuma na mo ye na nya ne mra kwa so ben so na mama mu na ne panyini so wa ba mi ti o se chema wutu ye se o ye de o ye o se ye de 20 years se afo me cha ntu aso do ye ne na nkoyi ma ye nti o ye ni pala be se ne ye je ne de to me de wa high na so no na taking course nti o deserve se je because o man ho so wo sama boy ha e mo ko ye ko ma nipa ba ku wi chema wutu mi ke se nipa ba ku wi etutu bo nipa no ha bebre nipa ba ko fo ma sama tese adwuma hwede si ko ye numre follow so nya na wonam ho na wo sai na wo yese ye kaka nam se wa na wo sesi ubunti no ba ya na wo ye yen so bi ya bone a ye tweska bi to ne tiri so ama ne tua wa sai ya sase anu kreska ne be je no ebetumi de aye bibia ma ganafo bia se prison so mu go mu nya aduane ne ebetumi de fidiom na mu kochi ni tum no ade na beba yesra ma ganafo achicha si ade adoso minim de ochira be mbaka be bua gana ban so wa ya de so bia ye vomso no achi na tuma minim ne achira be mzo ebetumi hu ni ba bia ozo de be ye no enti aresha mo sama mboye no machira mo adwene dwadi ni ba ko nso aka se chirim se chama untumi sentence ni so a esen ko man finchi aduasa na 20 years ne de emu ohadodo bone de digana doso pa 20 years no kure stop them for 30 years. Chama to me or deserve say or them. San say, what say abaya bra that I'm say. But what bam who to me the God barber to radio station. Someone shy who will say or Bob Brony be only be quiet and I'm saying no match no my jelly no. Why opening no? As for deserve some money 30 years. 20 years no kure sha. I saw them for 30 years. Sana I saw them. Or wakunipa. Enya se mukuma o. Fesa mwa fasifo ne ani abere pa o kirem se chama wuntumi no o the gold board ko ne studio kura ko J fans ne ade a ohu say ya ne ko ya when your friend gold what you say and it's a solid money what you say sas kana ye no e de aye liquid what you say aye liquid mame fa to say na what me hu mame fa to say no what me hu e bi sa ho me de bi ka ho ama sa me de bi ka ho ama what me hu wait when your friend says solid, are you solid? Sika koko. Entinsa na ba ne tinsem wo nyina wo mra na chama wuntumi ke kan sem wunti aba ya nsa na wanya chama wuntumi utirim kana ba ne sa chama wuntumi ka kire ne say who born dog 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 who born dog. Na sama tu chama wuntumi obafra Ghana fo no wasere mo pa me ma CEO da me na ma ma yem say onyina mo sori yo Ghana fo mo sori yo mi da Ghana ni gyo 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 Ghana fo mo sori yo Ghana fo mo sori yo abi before nyina mo sori yo abi before nyina mo sori yo ayamunti ana ma ma yem say abi before ayamunti ana ma ma yem say the vice president da me ma do board so da me ma CEO da me my minister da aya dia ya aya chairman na bidie na what me campaign mame party na me ya adwuma sɛdeɛ awurɛhyɛmu a ɔwɔ so ɔmo de ma me no ma ya wie ya nwene wo no awene na nka chairman akura no o kyerem sɛ oni position bia onkita de bra bia sa oh mone na ni ne yi kura sa na chairman wuntumi kan enti emo nsɛm ne de asom na yɛmfiri chairman wuntumi nsɛnsɛm mu na yakwanim na enya de wakra na yekopie mu wapie mantem a MPP ma yekonu gusu epempeni fo mbeda ma yekona no na Eastern MPP regional executive elections ni gusu ekoso kama pam na mpenifo fie ni abre akofa nkrata akof afale o mo form size o mani abre se dibre no mba ko dipa epie mantem na ubawura ho no ma anya sem kuma kra mpenifo mo ko tu franka na mo do aso pam mama parliament ade mafanti akwa south abato mpeso aso ye me wo faase kofi ochire ajakum dodo afane sala fat ogiram denden na ni abere se wo pe eye first vice chairperson dibre no ope sanso na chairman ade mani udwaben not abato mpeso aso ye kwadwo boaten agiman odo so kwagina prempen se wo pe regional chairman ade ama MPP na ni abere pam sanso na damu musa raha ono so ni abere se anya hwekura no momanom regional organizer na nibaja ho pa dom frefo mfama MPP amayokuo no apie mantem sanso na mprempre panipo ogina musa na sara organizer e ono so na ni abere pa ne din ade Hussein Muhammad eye Fadulu Fafana
Ono so ani abre say aba no mo santoma no no ansan koye nasara organizer enfamen people payment mu na mna mpenifo je mra won nsantwafo kasa na Mr. Ochire Jekum e kirem se nani abre bruta na hwem people amanyokuo ni pa se na amanyokuo etie nenne eni pa bi yama amanyokuo ni nya akono emo akura members ne so te ompa ne sa enti ebla so say mo benya nipa na dwuma bobew na waje bida no betuma gi adwumaden abona amanyokuo no ayakra ba hwa ebedu baabi no mo petua mo se betumi aka o kirem ono oba obetimi aka amanyokuo no mane nyina bomba akopese bo abakumu ade no bebo asebe ya mfem pimie na de nu wotwa bato mu no mpia amanyokuo no obetuma bezutumi maboa Ghana mpuntu atumi abomanyim. As a member of parliament for the good people of Antiakwasa for 3 terms, one would have said that, so what are you coming to do? I observe that there's the need for a hand of maturity, there's the need for a hand of experience, there's the need for a hand of courage, there is the need for fairness in the affairs of the party in the region. And I believe I have what it takes to bring that fairness, maturity, and seriousness in the affairs of the party in the region. That is why I'm coming for the vice chairman. I'll be the unifier, the moderator, make sure that all the factions are united for the goal, making sure that Dr. Mahmoud Bawumia become the president in 2029. That is my sole motivation. Any awuti ye wabadwumaden pa asom sama sebadwane 3 solid terms ediama fantia kwa south abato mpesu aso oniminyamfo kofi Ochire Jekum dodo afani salo fat ana hotene nkase na nia bra o prefers vas eye chairperson dia mempia manyuku na hotene nkan na no achina aspiring regional organizer Adamu Musa Raha ekire mu say na ne baje pass adwumadi atesa ne nsabaka viso no waye adwuma na che onimfam pante mpia mayokotu abama ne de amba fili FM se de tie bia we bo bodoma no pa na mayoku yankopon ya adoma emfimpi me na do ne watwa batum matimi edimu nkonim yetietie fom ahwefom akoye penifo na so akosika mo blessings esika mo opinion o advice no mbi bia kire se emprempren na ye wo mu die opposition abrede ye penia na ho keka osoro na ho den osoro na ho fama any party adwuma ede na akoma so na abribia na why ready so about veli no ho for the party worker ye hwehwe mu no eye me Adamu Musara ana ese fata me se me organizer at this time yo them everyone they have all the qualities than me e be all man show interest available options now on there. Adamu Musaraha, I stand tall. Okay. They say is the best teacher. Na and some I can and yes say intro. Regimua, Munina, Yanumuna Bapro, Munimuni Ekoso, any Juma, Diame, Maye. Any awuti openi pon wo jiremua. Opre dom frɛ for dibre ediama MPP amayokuno ewe piemante mu ne den ade. Me wafa se Adamu Musa Raha. Ena wote ni nempempren openipon wo giremu am oya nasara organizer nani abrese dibre no wasan pebio mu zanto no so aba ne den Hussein Muhammad eye Fadilu rather Fatilu Fafana wakasa kirem say mosama ne dibre na opefi se oba ne mode mosuani a yakopon na dom na moma ne tumi bio so onsan meso mo mfenhia nan a MPP amanyuku no mo be fili FM bruta ewa piemantem political seat there enye obi ebusia there enti na mere no du say ya obi atimi pray na ojuma pa wabo no enye na bedu we enti na nde wie ye ba ya meni mechi staff ni na ana ya bai nde wie se ye ba be file asa arani bio na mejidi pa se eye MPP party ebedi adanse kese se me ba ye no ma she the Nasara wing onyam kese pa mate Nasara enim aye very competitive ani a wuti openipa na ni abra chese ono angasa no edine da no so da oye incumbent Nasara organizer de man PPA say wasan pedibre ni bi onidin di Mr. Hussein Muhammad Fadilu Fafana ana wotene nkene kwakura mu na regional chairman hofo na ni abere pasa wope MPP amanyukonum otitinani ewa piemantemu obehwa meyuko no behwe so honom didin de Mr. Boaten Ajeman echirem se nani abere blutam didwan de nensa beka na nensa kan obesre delegate no momaden na doyo no bebo amanyuko ni pa sada amanyuko de na akoma so no nyame ya dom pa na moma ne tumi obebo abua mebuna no kama bebo abuatoma no
na bama MPP ama yokuna ba ye kra behwe wa payment me ya doma mfem pim ne do ni watwa bato mu no matumi atini set everybody knows this is the second time chairman ever for Eastern Regional Contest. I'm coming as a regional chairman of Eastern Region. I know the but that time there is no much time. But today there's a much time, and there's a clear assessment of how we are going to handle these elections in the Eastern Region. Clearly, I believe I deserve and I qualify to making sure the election now the dynamics in the Eastern region will be changed. Change for purpose. It will change for dynamics. It will change for a victory for the year 2028. Any awoti ye ayo penny pa wo tu franka ewo MPP amayokuo no enkura beta ewe payment mu say ope otitina ne dwumadie bechira regional chairman hofo Mr. Boaten Ajeman ena wote ni na mane boy yensem training ko te hini kofi obo ene di free payment mu ebesom yen we yenyina we swe ne kenka madwene nkira ne tew ne yemfa nso man ye bre ne kodada na na adwa siki na pamfo one bet na say visa that the Lumba's mood is activated ye nia bere pa visa yem papa wu ye no yakopon ya doma kwesi ade be ya na afi ba ko ye nia bere pa na Facebook na kofi parliament dia ba na wo say obia muga na manaso entemra no so opa chi yemfa nko ekire din agona babiku mapa na odi free baaye wo fa ke kwa me nkroma secretary no president dia ba na wo say galamse ne gusu ekoso nti aban se wutu galamse asede mo ni na opa na ye ward na gusu ekoso am odi ntia kase ma Gordon MPP National Communication Officer na Hajia Ruka incoming MPP National Treasurer hopeful na nadwe mpa hin odi asempa the second odi aba na was live utie ya wi ni passengers ne tikanim wa firi afam coach afane di fi obo ase na odi aba se kase bremu ode pa Sandra Beka de aba na so ma ya ha wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy B ni adwaje esikapa ni wo fa ase na wa ma ni motuam keka no ni motuam aye ne ti wa ma oso hwe live free time free zone kase bole taxi ankasa papa dear news no size na odi aba na se Lumba Nsupa ajiba bia 100% emojis na odi aka odi aba na wo say enche kase nkoma Mrs. Presrafusu odoblo ni papa bi odo too much hey ohuna na bibi ya no kra me wo fa ase Presra de aba we ye Sandra Beka me wo fa ase hey Sandra Beka de me chia opa na pega de aba na wo say emre na be kire na ban se sa enis be firi FM ruta na santi man odi aba na so me how dear news in fact we here live Edifra Accra Medical Center check ese nkoma great or so there yasna dwumade ya bona Ghana Post Service o ma ya de pastor mchechi ahia sabe mu dinsem no o manyim o ma ya de pa ma ya de check ese nkoma mu nyina kase woni ya de asi pa na chama wuntumi me wafas so no mse chairman chairman ache nanum kasa bi ka ho ana wonyi ni say wunya sika say moto bo asi won because me sika bi wo sika se jo mahama ma wa bon me because me yes ka bi wo sika se jo mahama ma wa bon me no kasa yi uti the small economics are kase boni ya de semu fo ne ya miss mebel antwa ho fedo na semu ma yen me wa fa se champion tele de ko pie mu wo Facebook na fiyiti makase bono wunya bi ehwe yem me wa fa se DJ Zigby echinchim kase frem foma zusumi ya wiei ma kase boy ho ban se sumankwa hene hohomu ona ye adwuma ofia nyina sumankwa hene no ukọ ahimfi a ona mo hwe ho no hohomu ne ma nyina eboy ho ban okay nkani am besi nkunya besi me dia meju so ye wo for se ade the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hotedin ne bantwe bona na otafri jame so me wo fa se na nadwo asiriki kwa me yefum na fi sexy omo bai yam papa na watwe mu nyina ne dia nti on betena se ensem na bo apeso sam kyehye ho ima mu nyina moniti ade hye midimafo pokwase Nhyiraba Accra midimafo pokwase Nhyiraba Accra midimafo heba clinic aba Accra ani o wontie passengers egumi kai mu yi e ho na dodo na ekro